Genesis ti eduasa baako. Na ote Laban mambari mansemo a okae no se. Jacob afa de ye agade nyina. Na de ye agade na ode anya saa nuomnyam nyina. Na Jacob hunu Laban anim. Na hwe, enti no se de na etie na nsa bintam. Na Awurade ka kire Jacob se, Sane ko wajanum asase so nu obusua mu, na medi wachi. Na Jacob suma ma okofre Rahel ne Lea bawuram wo ni nwan no nchen. Na oka kire won se, mihunu moja anim se entime se de na etie na nsa bintam. Nanso moja Nyankopɔn di machi, na moara munim se mahoɔden nyina na mede masom moja. Na moja asisime adane makatua ni mpredu. Nanso Onyankopɔn ama no kwan ama no anya me bɔne biara. Sɛ wɔka sɛ wɔna wɔn ho yɛ ntokontrama no nya wakatua na nwan no nyinaa awo ntokontrama. Na sɛ wɔka sɛ wɔna wɔn ho yɛ nsensan no nya wakatua na nwan no nyinaa awo nsensan. Na Onyankopɔn agye mogya mmoakuo ama me. Na bra nwan no nyenyem no me maamani so na mehu wɔdayem na hwɛ. Adwani ni hurihuri kɔ nwan a wɔn ho yɛ nsensan ne ntokontrama ne ngronngran no so. Na Nyankopɔn bɔfo ka kyerɛ me dae mu sɛ, Jacob, na mesi minie, na wɔse ma w'ani so hwɛ. Adwani ni nyinaa hurihuri kɔ nwan nsensan ne ntokontrama ne ngronngran no so. Efiri sɛ, mahu deɛ Laban ayɛ wɔ nyinaa. Me ne Betel a wosra ɛhɔ dum, na woboa aboadeɛ a ɛhɔ maa me no Nyankopɔn. Afei sɔre firi asase yi so na san kɔ wabusua asase so. Na Rahel ne Lea buase no se, Yada so wo kyɛfa anaasɛ agyapade bi wɔ yɛn agya fie ana. Wa mu yɛn ahɔho. Efiri sɛ watɔn yɛn na wadi yɛ tiri sika awie. Na ahonyade a Onyankopɔn gye yɛn yɛgya nsɛm no yɛ yɛn ne yɛ madea. Enti afei yɛde Onyankopɔn aka kyerɛ wo nyinaa. Na Jacob sɔre fa ne ma ne ne yerenom tenatena yuma so. Na ɔfa ne muakuo nyinaa ne n'ahode a onyaayɛ nyinaa ne muakuo a onyaayɛ wɔ Mesopotamia no sim sɛ ɔrekɔ n'agya Isak nkyɛn wɔ Canaan asase so. Na Laban kɔ ne nwan ho nwi twitwa. Na Rahel wiaa n'agya abusua hɔ ni. Na Jacob wiaa ne ho dwane Aramni Laban sɛ wanka nkyerɛ no sɛ ɔredwane. Na ɔne deɛ wɔ nyinaa dwaneɛ. Na ɔsɔre twa esibɔnten no. Na ɔde n'ani kyerɛ Gilead bepɔ. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔkɔka kyerɛɛ Laban sɛ Jacob adwane. Na ɔfaa ne nuanom kaa ne ho tii no nanso kwan. Na ɔbɛtoo no Gilead bepɔ so. Na Onyankopɔn baa Aramni Laban nkyɛn anadwo daeɛ mu sɛ, Hwɛ yie, na wankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Jacob. Na Laban kɔtoo Jacob. Na Jacob asi ne ntomadan wɔ bepɔ no so. Na Laban ne ne nuanom nso si wɔn deɛ Gilead bepɔ so. Na Laban ka kyerɛɛ Jacob sɛ, Ɛdeɛn na wayɔ yi? Sɛ owia wo ho adwane me, na wasoa me ma akɔ sɛ wɔn a wɔde nkranta afa wɔ nomum yi. Adɛn nti na wahwinta adwane na wawia wo ho afiri me nkyɛn? Na wɔnka nkyerɛ me, na mamfa anigye ne nnwom, mpinti ne nsankuo manya wo kwan. Na wɔama mamfe me mabarima ne me mama ano. Yɛdeɛ, wɔde no nkwasea so. Me watumi sa anka me ne mu di no bɔne. Nanso no anadwo no, mo agya ne Nyankopɔn kasa kyerɛ me sɛ, hwɛ yie na wankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Jacob. Na afei deɛ, koro na worekoro yi. Efiri sɛ, gyina no ani agyina wagya fie. Na adɛn nti na wawia manya me? Na Jacob buase Laban sɛ, Na misuro efiri sɛ misusu sɛ wobɛgye wo mama afiri me nsam. Na deɛ wobɛhu wanyame wɔ ne nsam no rentena se. Yɛn nuanom yi anim na hwehwɛ deɛ ɛyɛ wo dea wɔ me nkyɛn na fa kɔ. Efiri sɛ, na Jacob nnim sɛ Rahel na owiaeɛ. Na Laban kɔɔ Jacob ntomadan mu ne Lea ntomadan ne mfena baanu no ntomadan mu. Nanso wanhunu. Na ofiri Lea ntomadan mu kɔɔ Rahel ntomadan mu. Na Rahel afa abusua honi no de ahyehyɛ yoma so adwa mu atena so. Na Laban de ne nsa keka ntomadan mu hɔ nyinaa, nanso wanhunu. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, Ma no nyɛ me wurabufu. Sɛ mentumi mensɔre wɔ w'anim efiri sɛ mabu me nsa. Na ɔpɛɛpɛɛpɛɛ, nanso wanhunu
ahoni no. Na Yakob bufui, na ɔne Laban hame, na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Me mfomsoɔ ne sɛn na me bɔne ne sɛn na wosa me yerɛ dedele yi. Na wokeka me nneɔma nyinaa yi, wo fie mu nneɔma nyinaa mu adeɛ bɛn na woahunu wɔ mu. Fa bɛto me nuanom ne wo nuanom anim wɔ ha, na wɔmmu yɛn baanu ntam atɛn. Mfinhyia 20 ni a metenaa wo nkyɛn, wonya mmerɛ ne wo mmerɛkyire ampɔn, na wo nwan mu adwanini nso maani bi. Wɔn a mmoa kum wɔn no mamfa mammrɛ wo. Me na metua so ka. Die owia no awia ne die owia no anadwo me nsɛm na wobisae sɛ ɛyɛ me nie. Awuro die me awia na awɔ die me anadwo na m'ani soroe. Saa na medii wo fie mfinhyia 20. Wo mama baanu ho mesom wo mfie 14 ne wo mmoakuo ho nso mfie 6. Na wo dane makatia ni mpredu. Sɛ mɛgya ne Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn ne Isak suro anyina makyira anka afei wugya me kwan nsapan. Mamanneɛ ne me nsa no adwumayɔ na Onyankopɔn hunuye, na ɔka w'anim nnura anadwo. Na Laban buase Yakob sɛ, Mama yi, me ma, na mabarima yi, me ma, na nwan yi, me nwanea, na deɛ wohunu yi nyinaa me dea. Na me mama yi, anaasɛ wɔn ma a wawo wɔn yi, menyɛ wɔn dɛnnɛ. Afei, brama yɛ mpam, me ne wo, na nyɛ me ne wo ntam adanseɛ. Na Yakob fa ɔboɔ de yɛ odum sii hɔ. Na Yakob ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Mommoaboa aboa no. Na wɔtasee aboɔ yɛ nukuo, na odidii wɔ ekuo no so hɔ. Na Laban frɛ hɔ Yegasahaduta, aseɛ ne adanseɛ kuo. Na Yakob deɛ, ɔfrɛ hɔ Gal-ed. Na Laban kaa sɛ, Ekuo yi ne me ne wo ntam adanseɛ ne. Enti wɔfrɛ hɔ Gal-ed, aseɛ ne adanseɛ kuo, ne Mispa, aseɛ ne ahwɛyɛ, ɛfiri sɛ ɔse, Yɛtete mu a, Awurade nhwɛ me ne wo ntam, sɛ worenteetee me mama a, na worenware yerenom nka me ma ho. Obi nka yɛn ho, hwɛ, Onyankopɔn ne me ne wo ntam danseni. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Hwɛ ekuo yi, na hwɛ odum a mama so asi me ne wo ntam yi. Ekuo yi ne adanseɛ, na odum yi ne adanseɛ. Sɛ me deɛ, merensane ekuo yi ho memma wo nkyɛn, na wo nso, worensane ekuo yi ne odum yi ho mma me nkyɛn mɛyɛ bɔne. Abraham Nyankopɔn ne Nahor Nyankopɔn, wɔn agya, ne Nyankopɔn mu yɛ ntam atɛn. Na Yakob kaa n'agya suro ho ntam. Na Yakob bɔɔ afɔdeɛ wɔ bepɔ no so. Na ɔfrɛɛ ne nuanom sɛ wɔmmɛdidi. Na odidii na ɔtenaa bepɔ no so anadwo no. Na Laban sɔree anɔpatutu. Na ɔfee ne nananom ne ne mama no ano hyiraa wɔn. Na osiim, ɔsane kɔɔ ne kurom.